yie na aboa ma wo fichi konso aye kama ye wo mfidie wa waso a ye de ba adwaman so a ye de hwehwe di padue ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo Tahid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yarwe nyina efri ho yene kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo Tahid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yarwe nyina efri ho yene kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichi konso aye kama ye wo mfidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo Tahid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yarwe nyina efri ho yene kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichi konso aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo Tahid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yarwe nyina efri ho yene kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichi konso aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe akoma yarwe wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo Tahid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yarwe nyina efri ho yene kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichi konso aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina adi Catherine Clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Catherine Clinic yarwe nyina last time FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Yarwa hodo ben na agye ni padua no aboso yarwe bi ti se eni yarwe
akomayareɛ wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo Tahrid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy so betu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw e de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso ye de aba adwaman so ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya rohodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic ya nyina last time FD ya hwehwe sei dwadi ka naturopathy so betu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw e de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso ye de aba adwaman so ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya rohodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic ya nyina last time FD ya hwehwe sei dwadi ka to yi mu agye atum se eye Enyaro ahodo ben na agi ni padua no aboso yare bi ti se eni yare akomayare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo Tahrid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy so betu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw e de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso ye de aba adwaman so ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya rohodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic ya nyina last time FD ya hwehwe sei dwadi ka to yi mu agye atum se eye Enyaro ahodo ben na agi ni padua no aboso yare bi ti se eni yare akomayare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo Tahrid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy so betu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw e de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso ye de aba adwaman so ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya rohodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic ya nyina last time FD ya hwehwe sei dwadi ka to yi mu agye atum se eye Enyaro ahodo ben na agi ni padua no aboso yare bi ti se eni yare akomayare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo Tahrid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy so betu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw e de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso ye de aba adwaman so ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya rohodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic ya nyina last time FD ya hwehwe sei dwadi ka to yi mu agye atum se eye Enyaro ahodo ben na agi ni padua no aboso yare bi ti se eni yare akomayare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo Tahrid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy so betu ya nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw e de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonic eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso ye de aba adwaman so ye de hwehwe di padua ni mu eyi ya rohodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne yewo Madam Katri clinic ya nyina last time
adi ya hwehwe sei dwade krato yi mu agye atum se eye Enyarwa hodo ben na agi nipadua no aboso yare bi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo mekanfo tahwid naturopathic clinic adodo na efreye Madam Katri clinic di amawo Madam Katri clinic enam homeopathy naturopathy subetu yare nyina efri ho yene kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw ede ma emma wonuma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri tonica eboa ema woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina edi Katri clinic ewo Kumase Asante Mantembu adi ne ye wo Madam Katri clinic yarwe nyina